Say mumu die waye. The press for kan ya ne say si ade ni tumu asuku bebo nti wo papa so pa achewa monko. Wode ne bedru fie kura de ne kankan. No de akodai wo fom akodai se brato. Fom ni be se brato. Eneja. Akra fro ka di na sembe da ye. Yeah, call Eastern Regional Police Command. Eye me papa na na wo yini buadi bossman. Papa baby I will be all correct. Nature say, akwadai na na bra panu di animu aya o mko ye. Yeso ko said the inspector party. Na tade kon ahia. Cheso akoka ntokwa kejetia. Wonwu ye nso wana. A ono so oye te said ye wa boda mo ansa. Enso da so gina kwa ho tiji nkrofo sika. E o process adwuma ko num. Ti wo mo ye sa asem no. Yebe hwehwemu ene yebekọ dokota ene yekoje nkrata twa no pam no oni ni ansem ache no ye papa bi wa America ene wa ba adopt akura no Sompa Nkomo ye gina se ba atai ye hu ne emanyina e ma papa no de akura ne kotema na no am frɛ me ba no na ni jesem yakoto university forms kama obe start school na krani kefie wa brabo chese nani aje papa no wa America tini baba ayoa a onu so awie university wo fie ho ne baba ba ko so o London o ma wo ne nananom wo fie ho o mani aka ne yese lorisha 4 o'clock no asole pra ye ni bibia pepepe chese onya kora bone na wo nyame chese wo be wiase na wo be hia busua bone bronsam bayifo sasa bronsam sense petapeta no abrabo no se Kristo amemu ansane abasadenia na chese ukowu ano no na minim se yesi wo ya no wode ukwaduro so no okodu ukwaduro so no sankwa sasem wadie ya no kura se nananom se mo ka no kura se de enim se nananom abosom de mo de no kura eye adwuma no ese mo gira yechi eye se mo gira yechi se nananom abosom ya nananom eno na no mo de ye adwuma ye nyina nyi ye beto bi me nana to ade wo ye bro no to mronto a wo to bi ana diskana sapampa na se abrewa no be kofuoma ba na pampa ne enyama na sa na sika ne sapampa na se obi enyi bi because na ye suro sa abosom e wo wiase nananom mudi rukore sa bambofo ti se pate e sore kanche se ye mu binti ye agi akoda jankapa na watumi kanche dia se odi ti anananom mo mane konkomo so emu ni tiriso mo mane konkomo so emu ni tiriso asase ya mponyina moa sa wo ho na wodoma nkoma ho a expecta parte ya wono ane ba wafa koda ne firi evisia dunai na mi imagine se batai na ma yema koda no obi wa brochira be adopt akoda no edini ko invest se be ya koda na brabo o bi de senti kwa na me perege na dia su edia na mani ho na mi imagine se batai se me makoda na brabo nsei nananum samu wo ho se de expecta parte no se wono de wode abosom be ya adwuma na me de me kura babro nananum mudi asem se wo boye mu pidin a mo mane konkomo so e mo ni so amen mo mane konkomo so mo ni so Jeremiah 19 verse 1 say fa kukuo kwagina bonten wo ma no anim na pai no enipa nanim parte baby a wo pia ya to ayirem akoda no obi adopt no odi ni ko invest enti Sompa Nkomo get results eno enra ye be ya ono so ba ye ya ni ko atwitwa ne dross ne ne mu Dr. AC Ejiriba ye pon ye na sending 2000 Dr. AC erade wo soro je nyankopon hira wo enti na kola ne nkoi
ti ye fra no ma ne beji sika no ma pa adwuma ma no nkran said ye no ye kan ye na to ono so nkran odwada obekọ eti na de wo ho no abije mo tete ho ne yanko ya se yanko yensam so maledi nyanko ko nshira opi ye nyina ye ni sade ma be shira ba e ka me boy na nyamishira ame na mo so ma ene akoda ye nyani da so maledi akora ne ba ye no na chese watwintwam kora ne sa na bra oto bo asese o hwe no odi ni ema na atu baby papa ma na da ye ba se akora ne hu se akora na ba ha yinim se ho bi kro ba behwe maledi nyame hira opa ya na no picture bi omo de Sunday me fa akoda no hu no kura won kasa yo no yo na adwuma bi se ya maledi wo ye no na wo se oman no e support wo eye ne etena ha deep ani bi atem a kiede asojafo abechi yeko nanso asemi ba ye yatiemu a ayi de betimia obi amua maledi nyame hira obi anwa onim enra ababa wo ye oba ha ya na ne atu aka ne nsem nyame namoso ama ono soso wanya ba bi asi nti se wo hwe ye na wutie ne a number no na wo TV no so no how bia wo bia no fabra maledi anim some of the nyeman bi o ha maledi ya ye di anim nyene nyina na muhu na fidie so e ka mami e bo nkrofo bi mo ba ye ho no sa so aya na mo fra be pe be sian no e grofo adum o munya mu se ya do ya na mo sendi wo du o pe be sian no obi enu obi maledi se wo ho no nyame honhom tiw mu dinipa no so ka asem no a nyame elidiu e ma asem ne ka o edi uba na bedi ntro na nyame amfa ne so amana nka no a enya dwuma di ye besere se wo ha nko a de a entena fie nwu ye number se na wo TV no so 054 050 9438507 frɛ ne mfa mra my lady anim na we emremo ono na nyame afa no so agi nkrofo my lady nyankopon hira opi taw mi ze champo ebreko na abrampa mtetefo abrampa de ono ade akora no kwa wi aka fie ade ko imu asem chia atiefo na ahwefo nyina so of mame obi a meka se che egu mi ko mu do so nyo na ato mame waka ko ka mekashi so of mame don pa ko nyo tse nyo sika edrum pempenso bia the fashion na ode egu mi ko edrum pempenso bia ya na enkwanhia ne esan ne edema bebre tutu nipa na zo so no onyankopon ya na otimi fam no afa obi akoma no waye nipa no eye ebi na na no akoda de esi bonya krampo mi ni se akoda wadi bia ma ne ho ato ne se ne bonya me be ni agiagiage mi na asakola wo ne kasa wo na ni agi no ohurihuri no akoda na wo hwe ne se ne oba ya na wa chenchene akire yi se ne ya wodi ne ko to hotel aduani a wo die eniema wo de sra ne bi mu se oh abije kwa de ese wanka ne ye akoda achi hu na SMS Ghana ni tinwi bi a wabo ne sebi ni shape bi anka ne papa no nko wo se no so mama Ewrade won hira na nye ni pa nyina so na etiemu a sebi wo munya emoa wutie fidie so yi na ewu ye nti ene onyakopo ka ho a wutiemu na mo na ba sharp eni dabi ene akoda baby wonya atam de me pa ye nura na me bo wo efie ene se obunsam bia medada akoda yi na akoda no won tena honom na emfa so a ya nkrofo so benya fi no honom da ache no wo mo nso sa kan so mame ni oba ha se nura yi sebe ye nya ne ho ade obi enwu awade baby ya wode no okro no okro kotwa de bele nufo kwakoye adwuma kama na mom no onimo na ye tu nufo ne tu ne ye bia ni ade oh okodu anope ya homachi odu ya no frame so abedu nti dabe na adwuma ne won start na me di minu ane number man to ne na kasa o ma hyehye bibia wi a adwuma da obekwa ko start adwuma no akwa no so oba ha se no wo wadwempa wo sa adwo ena sebe ni ofa mu nyina so onim se ebeye yie ena be me ye ntumi anye so ma me ye da wase onyankopon de obekọ so ama adwuma we se no Ewrade na mo so akira afoforo nyame nka ohu yo baba yeah my lady nyame nhira opa sa de aye nyina ya no busu ya na wiase de oba wiase na wanya boafo kohie agabone se insopeta wasem no eya na mu oya abaye nyame na atwitwa age ne kire se otena ho na anamo otu ye wantu a saa bre bi kura na ya deda na ato na atwene kura dadaada na agabone a o chen se ya me ka se oda hye uniform gina adwuma mu ye adwuma Ghana obi an ka hwe
no be the articulator swara atona sanka beboa my lady nka beboa o because nipa boni ni bi say no nko ensem fatakra so otiase no ho memframa o san twinsem twan twi protest wonim sade a wo ye nye enka tena sananka ye hunu kwan e befa so wo ba nanso enam sa wonwune ne daache ho mfa ne ho no so won da bi na akoduru enso so sakra na basompa ha kane papa mu asenka so ofro ka so ohwehwe ne ba so threaten no ontimi ama o ka kire so oba na obewu a yen yasem nanso so nyame ama yanimu anwu ase nyame adom obi domfo bi we kura de America ya ono na afo nyina so gu abrochire ho bie nyafti papa mute se meje di kura so obehye 90 adeda woda so obeso daye pa ai won ko so inspector ho daye papa ne de onfa ne hu ni daye nyina wo kuro we mu na nyame nhira o because sister iba ofia me hu no edu ba me hu na me nim se bia obi kura o ye adwuma wa han o kama wa hwe nipa na ma wa ye kama eja odene ba ntumi anya so nyame na mo so aye nyame nhira o na ye nua ba na oba aye ndie me de me to ne nkra na mama ne no onim na ekoye na okofre saa akwa asasa bronsam no na de nkra ne ye be konkran ko fan ba ka protest ye protest ye be twe no nya agro ensem a ekwaso no to da bi emu oya na wanya obi ankwa pa ntwere no ama na anso ye wa na ese abrabo no esi my lady nyame nhira enua be na ninna so obenya baabi nso akwa akwhye nyame nhira abrampa na ade ne koye no kwasem fi ade ne ko mu ate say twafoni ne kire my lady nyame nhira opi se de we wadwuma no nyame be koso no wahira my lady papa ne frɛ no papa na sema o gina so pa se obegya akra ne se sa akra ne san kɔ papa no ne papa obi ma obeku no yo ai ko beku no ai ebi se ekwan a papa ndi akra na fa so san kɔ a wabɛte no to no obeku no nti akra no obegye no my lady bro nyanim ana papa ne frɛ se opesa akra no enko ne ba ode me number man ne ba na ne ba ne frɛ my lady nyame adom kakra wadaroma yekoko piem tema na hohu ani akese enzu hunu krom jama na anim ho oh my lady normal oh se me kan wo so temase olma ba bia me free ho ba bia nyame mase me free chechere ko de tema me de ne da ho edi we kopie honom no my lady ya free awuraba no o my direction ye kosi ye oh odi awon keka ebe faye my de kofie my lady ewura honom ano ko ye nsuo na dan no nyame no my lady se opɛ asɛm na abɛkɔ abɔnte akonya asɛm bibia wo fie ho bibia wo dan nim ana ɔno nko antimi mpie sɛ dan ne da me ne awura ne kasa ɔno nko antimi mpie ubepia na ne awura no mo kwa so ɔnyɛ bibia akora lɔre ubepia na ne awura no mo kwa so diafo wani suoi my lady ɛne sɛ no ɔkɔ ɔbɛyifo enti efi ɛdan no ahyihyem saa wo papa edi watu aku na ɔdomfo bi ato ya umwa no won transin ko school wo jimi ho my lady enti dan na hyihyem bibia wo inside that say o ma bonti ma me pehwe enti be ni panini di nkoma ano se yemfa na resource no emra ensende no wonhwe enti me ma Kevin twai na ye de sende no wo hwe na se ebeboa ana obisa akra ne say school be no peso ko no ono ase ene wo hye akra ase ono nkoyi se ya ebi an na nya ne field no no enti won kan de wo peso ye ana so peso ye pharmacist na papa ne say ubetimi no se ya no se mate enti last week I see home school ni bi last week ana one ne o ma ne ba no nyina de ne koyo makoto forms no or the forms no kra so send me a eno so wo ha se o akoto de abafie na my lady the all ne se na on say akra ne se ne Ghana card na ka forms no bibia wo mu a o mu de Ghana card ne fere akra ne se papa ne hye ne niema brebi no se wo hye Ghana card ne nyina fry inspector party nyame anim no waye nkwase ade pi ya chese o kana sema ade beche eti papa no eba no se onimobi a wo ye Ghana card minti se omukono omuboni dini na se yiba de a na se oye foforo e de ama no takra ne de papa ne se nyame ya dom na so owie school no na bibia dada na kwa mu a o hye bossa akra nkro be san de na kɔ abrochire ba bi o nyame beboa ama akra no sama aba no nyame ne be dinachi ewre fi no ho ti asema me so ka che papa ne se nyame hira no ya papa yi ba bia wo ti asema me ka che ne se papa akra ne se ne se kwase api onina
na ne maame abusua ni bia oni maame papa ne sɛ ne maame ne yahya woni ɛna ɔkɔfa no ɛna ɔhyia ne garamse ase ɔne ne nyem ya ɔwo ya no wagye ne ba maame ne so awu ntu ni mu na kyiri sa pepe wɔmfa no enti sɛ no e papa yi wanya ɛba ka ne ma ho maledi na papa ha yɛ ka na asɛm no sɛ de ne su ne ne ban te maledi sɛ ɔgye nkrafo mase ya wo mu ne nam enipa nsia no hwɛ wo mu ayo we ka ho nsia na ga zi nyame nhira ya oguso a na ɔte nyame ase ɔne me kasa maledi preaching ko awo ejoma na mai din wo kam so o preach you na o kotu na eja mai din na miti eti maledi nyame nhira wo sɛ ɔnam so a nyame adom wakɔ pie mu tema na wura na ɔba ende maledi futuo ɛne yɛde bɛma no sɛ ɔnkɔ no nkɔ sene n'ani no nkɔ yɛ adwuma ɛmɛhwɛ nkura nnum no na na obi nhwɛ obi ba maledi nyame nhyira abusua ɛnɛ yɛ tete ma yɛ bɛhwɛ nneɛma miɛnsa na sɛ nneɛma miɛnsa no Esther ɔhema Esther ɛne yɛde ne gyina hɔ na yɛakyɛ makyɛ ne mu miɛnsa a yɛ amakyɛ no baako yɛ courage baako yɛ obedience ɛna baako yɛ faith na yɛde atoto yɛ abrabɔ titiri ne mabaa abrabɔ ho asɛm yi wɔ Esther chapter 1 Esther chapter 2 Esther chapter 3 wodi nyabrɛ Esther em say 10 chapters and also ya kenka urade asɛm wo start free chapter 1 e kan ni nyina ba Bible say ohene bi trans ya na e friend kinsa hesworo so na wodi ade free India kopim Persia na henie so pa o empire kese na wo yeso wo shefa the decoration ni niema bebre to amuji wo mani akopem na nson no e no ye say yemfa ne yire friend ohima varsity emre no no mfa na ho fe e ma kire badwa no sa tam na varsity nso abodwa wo ma fie ono so ye na fashe won be kan ye na varsity say oma omko kan che ni kun say oma ohene na nkasa odi asem ni hye ni tirim asem yi be kan free Esther chapter 1 chapter 2 chapter 3 de kan the story nyina wo eti na bi achi no ohene yi asem ne bae sa dia ne yere ne ye no sa da no eye ne ya ena ne nkoa oni wo nam no mo ye 7 omo ben pa no ba ko bi o ma frɛ ne memu kan etu ohene ne fo sɛ ade a wo yiri ya yi nya nkoa no wabu animtia na nipa yi usu sa ban mu nyina sɛ wanfa wo na esi fo ma me anya bibi amfa ho a ema bi be start akeka sɛ na university kura ye bi no yanka no hwe ebema nimtia buo ani abuhuro abadodo ɛno hene sa asɛm no tene ɛne yɛbɛyi emaayewa ɛte sɛ de mo yɛ beauty contest ne yɛguru mu wɔ mo ɛwɔ fie baakom na wɔba a wɔbɛsɔ wɔheani no wɔde no fa ne nsi ohima Esther anam yɛmfa ne nsi ohima varsity anam Esther Mordecai aya nkrofo ka Esther ne wɔfa ne Mordecai nya ne wɔfa ne Esther wo kenkan asɛm na wo se na Mordecai eja ne papa nuaba a wo ye no wɔfa no de ne enye no de ne ye ne ba eti Esther ne Mordecai mo ye cousins ne papa nuaba Esther onana ye friend Kiss onana wo ye ohina wo di kan wo Israel Kiss ba ne so ohene so ne papa Kiss soma wo mo se na furuma yira tom ko we furumu ne mra wo mo konanti mo abe 2 days wo mo hu aboa no mo ye se wo mo be ko Samuel ho abusa wo mo koduri na Samuel ka chom se mo papa aboa de wo hunda dada na wo kura na dwi me twetwe urade aba mo se me nsra wo fa wo si Israel so hene oni so eti Esther ne nana nkansoa bema eni Kiss ena ne nana eni so eti Esther no na nka ibetu akase oye de hye ena entokwasem ma ne koye refugee ye pamu ni free ni kurom ena omko tena sa Persia ho koye akoa oni ne cousin Mordecai ena Mordecai say Esther wusuko fie obi ne bia na urade ayadom na ohen no ajiw Bible said de bia na Mordecai kotwam ayimfie wo hwese Esther ba bia oten otie Esther wura fie ono ma na hyede bi wo se hwe no a mo ukrom din ankyere obi a ka wano tum
ena ni na mu ana eye sa pepepe Esther kwa himfie ho ye gurumu no ya ye bibia wakwa akonya Oheneni Adom Ohene na chusu no ena he ma adefo bronsam yin se woni na mahimfie wa Mordecai aye ni chief security obi echi aye ma wakoto Mordecai ankoto to ko fie ko bo ne yira mane ena ne yire se wampa bibia me amfa anye no a wo be hawo ye tu na futubone no bae ena obeka kire Ohene ne se enipa bi abahwete wa maamamu a ebi wo ye kurom ha o maye se Ohene mrade omu ni so ti pese mi yisika edigu futuom sa nkrofo no yense wom ena Ohene ne se eye ene ye ne saa na chese Esther mo ne ye be se wom ye o ena Ohene gi asem ni tum ti Mordecai ate eno no so de anopetututu ko gina himfie na ni mo fra brisi e de ensongu na pampam na Esther se mo ko busa me bra se e de na asi ena Mordecai se mo ko kan chen sa asem a he man akofa bani ena Esther yi ntoma se mo fa nkoma no na on de onyi tuntum ni ngo na wo mfira ena o se da mo ko kan kire Esther se mo nya na dwen se wanya ahema abotire nti wawie na wan na nanim se breti se no beba benya sa position we na so kana no tumu a ye de wo gie bi ebeba amaye no wan sure ne nifiefo de omunya wo gie aha na sem no eba courage no obedience ni faith no e wasem ya maka nyina mu ne ebeba abam ene Esther se mo ko kan kire me bra se omo aboa Israel fo ni nyina no na mo nkyere kom 3 days na beye 30 days ni Ohene won fra me se me mra ne nchen se ma ne doso na ye mra mu no so Ohene fra wo a otimi ko ho ba mu de mo yenye 3 days fasting no me nam sa konche no be ko Ohene ne nchen a enam mra kwan so se me yira ma yira aha na se mo no eno mo ko yesa enipa se no stage bi abeka se enough is enough for wabrabo mu a onko wanim e maba wa bebredi hunu e mene kase Esther nya kokudro se e menjira menyira na wo mo kire kom e die na yehu wo bi ni wo pite nipa no mpe no so obesodi obenya kokudro asori every sa toxic relationship ni mu no e die na nipa beka ene ye beka se mene na atenache ene ye beka se ena woni na jai ehunti be mate abrochire no amu oba atwa na deja no odini se wom no odini se wom ma una so fakane atoso mi huni ye esum da so bi mu ko because wanya be ma ni be dan ni pejai maami se wonim dia hyehye wo wanimu a ade papa bi eda wanimu a kwaso le frisa nkwasa asem na wote ase no Esther nya kokuduro eje se nipa oba wo ho a be ma nge nyina edu bune bia wotumi jai tibie bia wotumi se wo ma emwa wo no nya kokuduro ne se no na re se wonko wanimu a Esther nya kokuduro o se enough is enough me de sabe ko Ohene nanim na se me yera na wo koye so okodi nkunim maame a wutie yen ababa emprafu watena mpratwe mu 6 years be me obe ware wa enkwa ware wo oh we still time unyinsen no amo akoyi agu wuti masturbation mu jai mitimi nyai eka wodwe enipa ni ahwehyeso me se eka wadwiri wadrop mu no magu na sfira sesa wo bobo ebeto ani so kojali koyi wadro wama fabegu abonten na start se wutwi ho ebeto ani so ade bia wuti wa enye no nyakukuduro na frim ye ka obedience ho asem ibj Esther na ye ye cousin o eti cousin krado obehwe ni bia na omunyi mu no wa moroso but otie na sem o se wo kofi ho no enka ba bia wo fire enkyere wom anso ka ba bia ofie kyere wom fiti asanka eku ni tentem obi hia obi a na odi nkomo no kanin sem ye kasa ye kan sama ne ye akoton ye ho ne de am ya tamfo ne ye nyaye o sitie
ahyɛdeɛ bi a Mordecai de ma Esther odi so pe okofie wɔ so saa etunya maame no hwɛ wɔn so no hega onya n'anim atom eti ɛsɛ wɔ hɔ a yɛtumi yɛ setie yɛne yɛku no mte yɛse nkwa ha ɔso boa mewura hɔ osetie yɛ ninti afɛ baako bɛrima bi ne yɛre tum prensa wɔn se baabi a because maame no basɛm bi aniwa yɛka wɔte ase na abrampa afei faith Esther who say baabi aduru no agye sɛ ɔkɔnsɔnto nyame nyansa mfiti ase ne yehu suro wɔn sɛ Esther ofra himfie wɔyɛ de hye wɔn baabi abrabɔ de kɔ wie obi a ne nana nka so ne kiss ne nana ne so wakɔyɛ tu kɔtena refrigerator ni ɛwɔ obi kuro so abrabɔ no baabi start no nya wa ne wie o wonim de da wanim ɛnu ti na ɛsɛ nnɛ wofiri hwehwɛ nyame akyiri kwa na sadeɛ bi pagya sa na me yesa teaching so wo me platform so na me bu so say ye wo platform so hwan na dwen se obe wale adi afi kora ansa na wawo obi anu se me ko wale wie ya ebi mu kra me 5 years be wo me ma ba hwehwɛ ba bia brabo achinchim adi ya bi gyinagyina eti obi ko school kakra wo se nyame ni ho common sense yede nature ene yede hwede omo kyere nyame ni ho Bible say wakwasea jejentwie wo de waso kwasea so wo ye kwasea wo buru kwasea fo so wo jejentwie mu na ntwie ene wo si nyame ebi eni ho Esther na ni dibre nyina mu no no onim se wo ye de hye wakwaya koa baabi no onim se nyame na beboa no eti e ba se e beku no okodan nyame de nyame sabro no yeme de se na wonyame so tie no abrabo bi e Kristo ni me disaster eyiwuo eti maame yi hwehwe awurade akiri kwan ene de wako school ukra degree ukra doctorate o guy ni e good wo sika wo da fi papam unnim de besi china o next nim so obekwa akowie baabi basa eti de wonya ne na waye doso ya waye pompofe ya wo de wo si wawie no unnim de wo wanim hwehwe de wo tumi no na se dru dindin mu a wono a wo hu wo kire akirikira de no ye ne na wo ba no ma ne na mu ye roba se da bi nipa bi beba on be electric post na no ma ko gina so a enche no sa papa no ani nya nyonko ne na wo kire na utia mu a watwitwa je wo IBJ etete ma me akasa kire me my lady nyankopon hira wo pa na ene we ma kuofo wadwuma eso babru ko teche ko tukotu ma ko ma me woni mu hwe de oni ma ne se yakoye sofa ye obi awo ye kwa akochia no hye nema ye twantoma ye kwa patase ye nkyira hwe eni egu aso de e ma ku adidi position my lady nyankopon hira wo na Esther story no yatie ne wa me yasan anya dimension for my God to ase me san kan chapter ni nyina akra nti ma start kan because message na eba no ewo mu no abi ge tie bie mu a esem ewo mu no nya asem to uti asem no so a asem no we da ma ni tie no o nd kra na because abi ge tie se ye be wura mu kra na eye dan na so ena Samuel ekosra ne ebe link di aba be si die nti a ema hana na wo cheye because na ese Samuel no onu no oba benyini na wasra so onwo it is ekwo Samuel ntemu a ebi aso no ne time awurade pete odi akonwa no enuru ho ti eso maame hana o yeden otwen IBJ we a mystery awurade tete yen maladi nyame apagya we emre mu bo nyame me se sa message no ada ye be bie mu no huja powerful to bet say no be mu ate ase say so obi nam bibi mu a enye obi an waye bone onyame wo purpose yanu ani na mo nyina no yesusu oman o yesusu nations na inshallah ebetofo amen maledi nyankopon hira nene Esther story ya de ma ye no first year say courage
enipa bia wo ho anya kokoduro cast no to the bia. Yes, cowards die many times before their time. Wo ye hufo dodo hwe ade na eda wanimu a afiri wonsa no sɛ wonya kokoduro kakra bi anka ye wo dia edu time bi a fa kokoduro ka kire ohia sɛ ohia enye wo nti na me take wrong decision abi malady ye obi mo ho a akokoduro mo anya nti no o ma di hia chi akodi ba bi enne eni so mo kokodie ene sika no wanya bi mo akomene kase enso no ene ma aginsem na wo hwɛ oba bi tse Esther sɛ ɔhene ma kwan sɛ emma nanim ya chi wa ubewu na ɔba bɛsi yɛde ne nkɔkɔtwa so sɛ die bɛsi bia nsi me yira ababa wa wo hwɛ me nka wo nyɛ dabi na wo nkɔgye umfa uti nkɔgye atrema ema oh my God obra me ma ye hema onye nanso ababa wa adwene ne man ho enya kokoduro tu saa na mo no na oka obedience ho asem malady ye ka obedience a ya na ye mema no ya dwen nyina ne se ema nko a na nya obedient wo be man so edu time bi atie wo yira sem bi ebe boa wo malady emema bebre mu ntie o mo yira masem no o mo kwa kopem owo na akohwe agu enti obedience ho asem a ye kai se wo hwe ase na malady ka no one ne cousin ni nkomo boso ye obi o ha wo tu afutu bi no kwa ma ne de ne ye ne ba prekope obi o ha ko tu afutu bi kura wo ya kwada but wo hwe asem a nipa ne ka no a sebe nyansa bi wo ma ebeboa but ye nya sutie ye kwa akogu ye ho anim ase wie ansana ya ji ye ni so no ne abeka mi hu yanka enso o ye sutie kura na no o ka chense hweyi na wo kwa ba bia wo fire wan fa nto abonten ene ye mu bi ye ko ba bia obi kura na obi ko counseling e wa asore bi anim obi ne obi akohia wo dwom hospital no mo koye oduru ya akonwa a otena ho hu no ano no start ka na ho nsem na busuam nsem nyina kye no ono obi afotrotro onhia ne da timi di na brabo mu nkomo nyina akye no trotro a mo firi kronoma francho eba makro timi ka na brabo mu nsem nyina akye nipa no ye de ho ato abonten ye de ho ama ya tamfo ton ye ho ama wo mo ton ye ho ama wo no mo nyae enti na nipa mfa saade we nyina nsua de because your secret is your power nanka what people don't know they cannot ruin ade obi nim no ontimi nsɛ no na my lady it talks about faith na ya me de sɛ ukuo no wo de faith and the chatro woman of faith emma omu nyame mu gidie magidifo ade ne ekunim die franka medofo se awurani ni gidie an ko ntu saa na mo obi ti asore dem ne na ba akusia nyankopon no kora wo boni din som no oni ni mu gidie ebra so se wo se nyame mu gidie se on netimi ade nyina aye ebra so se situation bi anipa bia wo mu no unya nyame mu gidie se ono ne kasa tumi nyina brase edu time bia ya ne gidie hihim empire kura maledi obi bono obo empire no kwa because oni gidie wom eti situation bia odasani bia wo mu ne no me hye nkura ka kire wo se nyame tumi ade nyina aye so timi kasa ma Esther de wo na mu bia no obe kasa ma wo de wo famu a amanfo asi wada patwe ye serewo egu anim ase nyina no wo faith no a wanya wo nyame mu no ebe kasa ma wo edi ne yemfa sa nneema miensa we be courageous be obedient na ginyame di se on ne tumi ade nyina aye male de nyankopon hira wo pi se jampo etetema na ya kasa kire mema so for me medase so mama fa Laurentia die Laurentia eti ekura bi ase sebe onim kumase nenzo so no ekwan bi a ofa so ayam so ote Sompa Nkomo edin no akura nya akokoduro se wo be kumase so for mama kroma se wo ba ase ya yese sebe o asantofo ebinim die to be krampo na wusuru so akode wono nko ba bi onye sika de mini a wode eba hwe akokoduro ya akoda ya de baaye so for mama ene na wo kan yo hwe nsira ya akoda yi waba benya Mordecai ka kire Esther se won ko ka enkofo na ya wo mo
ekwa me ye gurum wo mo no enom ne ade no obi ankobe so say na me mu kro we say me mfiri mu me ye donko enom ne ade na me de me nko nom ne ade wanya no wo gada courage ene odi ekowura mu okokowura mu so no wo hu say sebio enye wono nko ani ye yonti na wode akonte se wo kra no ho enom ne ade ena wodi sebi emra so ene wo tre mu fi nani ene wo te wono mu enkrofo bi akọ asetre mu baabi ebi kura na ya wadiem ebi kura na ye edwadie ebi kura na ye ade bi kura ya sebi o mintimi emodi esese mu pija wo moto no mu free mu no so of mama woni courage ntina otim na edininya aware bi a wo bi ekoye bibia bi na offense onya na nso ni bakwa na oti aban efie na ko ba ne se bema na dwuma ye a wo ye ni na ma ye a wo ye ni nti no na che se obi anko obetra wo opija no ho si ape ene nyankopon wo kira no enti ama ne mbese me kan se yenya offense e courage baby a wo no amwa wo a live and say we offense wo free obedience so of mama edun pempen so bia se se ehu ye se enhira ebeba ejina obuo eso se wo buade na obre wo ho ase a friends enhira ya na eba na enkrofo bi akotibia bi mu sebio wo mokọ emfa se aware ekro ya ana wo mokọ tra efie bi mu maame no ya wo ne tie no sebi wo tanani ne made wonka wo mo edeche enso akoda no enam se obebua de aye bibia na medi bi obi ba so ba bepe yire maame ne se me mani wo se medi ya na mepe no ade ntia no obua de e ma cheche so nya asetrapa enti wo ba ya wo tie aware se mfa wo ne wukuru ye wo mfa wo ne ba bia ya wo tie ne wo famu so hu ye se onyankopon emra no wutimi di be so bi ne obedience wutimi di so awurade no akasa no obepeja na gide na ye ka wasem no enso so for mane ye won bebre ye bompa ye hia ne mabi enso so gide no eni wono mo tembia no se wo ye ade no se awurade be ye one kasa ne situation ya wo mu like say ne ya na wusi kasa hwe boldness ne courage wusi 100 years kura ne wo pen wo sa be den ebeka enu ti ne America ne say yenye gidie ewo awurade mu chense asofo mu na ye de gidie akwakwohye no enya ade ya ebeboa ye wudi wani nyina to nipa so dabi fo ni tu onyankopon so nya gidie say eda sebo kwa onyankopon no ne ewu busa no obe ya ma enu nti no se woti ohia mu anase wakọ tebia bi mu wakọ aware enema enko yie na woda onyankopon ne mom ne basa meka ne se youth no ye momode ne ehu se abrabo no onyankopon enimu a wontimi ammo onyankopon enimu a wonya enhira onyankopon enimu a ne wohwe no wonsa enka ye dress ya ye pia bonte akọji ye ni ade no enye na edie bi na baabia gidie ye ebenya onyankopon mu na awurade be peja ye edie si baabie so fa me das me de manu asi yanso ye das say why my lady me das pi ye ne wasan ye dro bio na de bia dru ye wada say ya asem ba ko na ye ameta aka say enka wanu nya sisei pe e wasa nka obi a ye to correction bi ani apon because obetimi akwa asore nsem bi say wonte ne wo ho no de kaba ho no kaba pofu no nkwa ne ye kwa akosua ne ho nanso wode ewurawura mi ati nsem bi ase my lady akokodru ohoi ni petitiri bi enya akokodru ankwa ma medan ni petitiri we ne wadani ewi ase no woni akokodru a wuti se obi a wawuo ye mfa ne saa because eniama na ye ni hu nyina nipa bi adwene saa eniama no oye se wotu anamo ebi asa anamo na wotu nko kirekire mu kire obi se madwene ho se mpesa me ye ade bi anipa dasani tinemu ede ne beko bi emfa ne se adum a wonante mmere woka kire obi woka se ede adwene na aba otirim jai na emoa wo but wow sheda adwene ade no ho na woka wano no atum na wo ye wadwene se ade amadwene hu ma memfuele memfa kokoduo nya saa ade na menhwe se ebeye ya eho no na obedwen se etia na ate miwu ana asa eye ya yeye nipa wanya saa su ahodo ya mabobọ so idi afaka ihu a untimi mobra sa wuti wiase uye hufuo na Esther asem a woken we ye hufuo a se nka nipa bebre ye mobọ saa abre no nanso akokodru onya ye na boa ma nipa bebre su nyankwa e ma niam bi ba be ye adwuma be ye ho enti obi tie yen na sabi na akokodru sem wo fom a mepa achew
ensuro bibie to anamon eye anye na mom se wodi gidie nso ka ho anyame ntie timi ba be ye eno ni ade ba ko ehia obi wo ho a ewiase a woti kasa bebre my lady wiase a wa afote na fa ne se niam kra nhyɛ da nkoye saa na wani ba kwatena salon koye niti ye pewo dada etira ye wudi wukuna ye nkomodie se se de mi kunu se watoka o se adwuma no kra ya promote no se se de enche kra me la wanui de wukunu ba behwefom se epu na munyina magye mani so enka ye nyina ye timi sua se esu ahodo a my lady awia yi watimi adan na didi a kire timi sua ya nkeboaye because bi amekwa asore dem a bi aniama kakra bi na mesua na mete metimi asua niama bebre ka wano tumu nyagidie nyakokoduro ewa ade bi a opese wo ye ho na afen soso wa opese wo ye sitie me pa acha wo ye sitie fa manyansani nye obi a no krepa no so hia ye sitie fa manyansani ai obi wo ho a se agya wo hunu se panyi tirinwa afudwene enti panyi ka ye fa se kan ye fa ko etwa maame a o maame ye bayifo ase a masom makokume maame ye sitie fa manyansani se dia my lady ene watena adwam a wo kan wuti a e yade ade ubedru akire my lady me da ase ya da ase na rampa my lady ya tete mawo ne akasa akire mema my lady me da ase pi nyame nhira papa ne ene afutu sema anase bible mu nsema ade abai ye nyina ye ho aduru my lady on say ye di panifo aka say usuro pimpra krata enura bayanim se we wan hwe se udi hu be hye omu ebre ya yiwo mu ya my lady abrabo no be hwe ase usuro awuni eduru ba bia wo se wutime pem ko wanim na nyame ema wo so na se wo betena se ame na me mfa miti nkonkoje my lady awurei enne on se sa Esther se me ye tietie wu beti ne no me ehunu se na kwa wo kɔ no ohene mfrɛ na ne ti be firi ho yebeku no beti wo weta so se nyade a obesuro sa de okona se ohene se manfrɛ no aba na obeku na onku no ne nyina ne se na wonya gidie ene nwenta so so obekɔ ama nipa a atwa no ho ahia no mu nyina atimi atena se etimi nua wutie nya gidie na tena se ade bi a woye bia no se wonfa kokuduro ani akire se ade o ya mekoyi se na mepese enye de obi ka ana mekɔ akotie male de wonipa bi wo no ma ne gidie ewu enti se o ka asem akire no obefa ne tra onfa no se eya asem hia nya gidie se de ma yenua beye male de enwenta so o weta so wo ade bi a woye mu male de yeye ede mawo evi se ye ken maledi wodi asi wani so se mepese afi bekɔ awiye no na matimi anya adomen maledi mane nka wutirim so we why se obebiebie wano aka kire afoforo maledi o mebu abam nipa bebu abam kwan be na abefa so abetimi anya adomen weta so ne su kire awurade se awurade ade we na 2026 mepese mensaka ti domina bo me kire me kwan amefa so amensa beka emfa nya nkomodie ntua wano maledi ne nipa aba ne penkomodie dodo maledi se okọ odinhunfo bi wono ka ebi anabrabo mu asem kire no eho se nkode ye adwuma maledi no de tekam ode tifie ni ko haidan eho no wokodi nkomo unim de otan wo so unim de wo ye wo fa hye wutirim na bompa ese de nipa na ka no megina gidiem na masu agu awurade so se obetie mi a maledi nipa nko ma no so antum se ka wano tuma maledi ade bi a woye bia no etimi ye de mawo na yenko ye nimu abrabom maledi me da ase pi yanso ya da se yekɔ aseni no eso case number 1 mommy oba mommy ehina mommy free a oba ye enkoransa bonomare mu ba ne kontom krosolu wan wo bo ne kwadu dazite lareba ono so wo hin obo ase naze die naze buta die buta head no what oda yiko mommy e te say nyame admo ma ko yan sorry pacho me call Christ Apostolic mo chi asay me ase me ko ya cheka krade me ko ya cheka krase adwuma me awata ata so ntime manu gumi so amam sara me nya kwan akra na why wo server set to so mo yeze
omo ya 90 ya me sora me ye fie ju o ma say Nine. o fie ye say 27 o ma 9 silver set na to so nti me sora me ye adwuma wo fie be wie na ade a cheme me nti me nya kwan ye fansa den to babro no so nsa nifa no na bo odin ye me eye me mo mi inside the bible is so me inside the bible yi so sa sem a me be kan sa asema me be kan kure trodo no kure trodo na me ba be ni kan ni tro me ni tro onyame boa me onyame boa me Ọjà. wo ye di ani mpacho ye talanga na ene frafra ni nyina ye the same by nchichemu ene nchichemu wo di kusa ase ana da bi talanga taranga ai talinsi na ese jankanjaga da bi nya kanjaga aha tongo anti momo ka frafra utimi kan dare yo ye ntie we asembe na ade abedai mma na me de na ba so be yi ano hye mma na me de na ba hanom mma mama ni nje mama wotata me ne friend is no ndazi bota bai dodo na friend laraba ndazi buta okay dodo na friend laraba mami no mote nkransa kuro bi efre ho cheda so na kura na ase no cheda so cheda so na mami ti wonom wa konto kwasa papa wode me ko ware no papa no papa ne na badoma ne me mami de me ko ware no papa no mani firi enya papa no do afu a mami no ko kanto kwa na papa no de afuo mu niema no na ode ko mami no ko kanto kwa bia na papa ndi je papa ndi na ne hu fom ne ma no kosen wakoton wa oton a no diske na ko gina na chi o kanto kwa pre obi a no waton no de kwa ko gina na chi ntie ma sa ye school sem kra ye basa ne hu ode woni ba de nya den enko udi agoro be ma kro udi agoro begu woni mase sa se ma mi kan se chede so bia ni ma eni asem nka se ne ye frelen no be mu danse ye helen selen de onu so kire da so ti ka helen be hunu sa ma mi ka se na ye fe ne san waton ne fie o maton mu fie mo ye sa niema no ho no sa no mo ton mu fie no mo koye o mo koye no me wo hwa na nne me papa fra me se mo mi nti me de wo ya ma me sa na wo ma wo ba kuma se ha no meti ma be chia no ne ma de na wo te me ne be ma ete chere so no aja wo ba ne ntokwa sem ne nti se me ka se me di na chia chere so na free buy me pa twan e na wo ma me se so no so wen o bu ase okay eni esa wo ne ntamate ye ntemate na fedie baby ne ko no yonko ho no ka se hunhum so na mo ba twede nso a ye ntimo ntem na mo fam yan ka se ya na nne papa no fra me se mo mi wonu anyimu na me se mi nua ben a wose wachiri ba hanatu wonyam na ma me adwane agya no wonkren nti makofa na aba me nchen me so ye security adwuma dan ketewa mu na me da na makofa na aba me nchen nti mia me tena se dwene na me ka se papa panyi de ontimi ntete ba na ma me na kontokwa afiri oboa se ho ayi nkren ho no ma me ma akora na aba me ho no na oba ba eden wo betena me nchen wa wo agya ho no de akura ase bia ni mesi akora no ba wo kura mfikyire na akora no wo ye papa no ese obeba bi na me se me nua no wonya be 18 years wo de ne sika ma wo mu firi ho 2017 akora na nya akora o firi ho no ma o sikro no so wo hunu kro no so papa no ba no na papa no ma akora no ba na papa ne di akira papa no kyese oba ye no kyere so fo akora bi hu na o mu hu se papa ne nie o maami kunu me maami kunu no o mo se wodi maami achi ama sei ama me ka kyerɛ se papa yɛm fa adwene ba ko maami no nani so ye heja wuyi wani a ye nyina ye ya no ba ko yi ani ma na bo nso beba fam se wo di agoro na se bia mmɔnye wo so a se obesan ba wachi na papa no se wate frafrani ibu bentre na papa no se wate nti ye to honom sa 2025 ya ye be wura mi papa ba fie ma mete aduane ma no wantime anka se mo ma me ba beba na da wo ho so yesei ama ma menua ne ba no ho asene kra mama na mana ko sa wo so mo ba bedi nu yi ma papa na anka anjere me mete ho na ma me aba mma me so de kyese wo frɛ no fon so kra na ntokwa o frɛ no se wanya kwan amfa gbanya asem wo so wo fle na se bia kate a wo so wa flash no di no rough na me se ma me 3 days wuntimi ne ntena dan mo 3 days ma kwa apacho sa me de ba ha mi sister se mo mi ya nkwa apacho ba mi di apacho na chi a mewu mi di apacho na chi a mewu be ma me ne te sa to ma me twe mpana kora no wotimi ye ekọ be ma na busuafo ko ka che mo so mo pam me o mo pam na me sa me ne ma ko wi a ekodu ne fi a no wasan sere me wo su ba mboni ntini ya pam no
wo pam me kwa ha no ma wa wo nje me wo so na wo pam me se mommy ma me ne de na adresa be onom nsa woni me nsa no kakra na ze si ya ne ha me kura me de aba ne se na no bro nyen last 2025 oba ya me kan ye no obesa sabra ni bi wo ho no gu ni ho ni mas me kunu kura te ho no be so be ma bi e de asa frafrafo sei na yi kasie bi wo ho no de ye masa be esono panyina sa na esono ayi akorade on de wan obegina ho no mo twe Kevin mu fa nyum bi nsi suma ye daga ayi why me pacho Kevin yi ma me ye daga te fo no why pacho daga te ye obegina frafra obegina ho no mo sa bana ne bi ma omo ma na fans de wo dom no mu bet na omo ba me botire omo ba omo se amomi Uma me asapa o satete ne mpabo nyina ebua de siedie Hennessy obi a wunni bi wo so bola wo bosa bonten so wo body siedie Hennessy de obekọ ne lolo fa me na me de bi so no so na ode ko ye ana ne wo ya nyina kire sa waligu obeduru ye no wotimi no nsa na wabeje bench na oda me ne me kunu fie honom na woda ho mo mi koto nsa se ebra me na makoto na ada na nso koto Manya obe sora ye dede wo hono ma ha me. Manya obe sora ye dede wo hono de aha me. Nti esa me kokko ye de bre no. O ma me so tumi dane bronsam tena wo so. Esi ya ne me ya kura ne se wasan ba yi 2026 ye wura mi. Fifth me wo ya 3 months. Oba ya fan se fifth ya obeduru ye. Wo de de Africa mu na esi ya wo ba. Na me se ma adan ai wosimi ye de nden ya me ye de chasansem bebre nan ye wonim ade chiye anuafo no mo ye sen ye ya nnan omunyina suro no omunyina ntimi nka o omunyina ntimi nka sa me fra ubete nsama ka me sister boy kura nka obe ye me sister ho ade ma mi tuko kuma se foforo o ma ye fa ne se be ma no gya no e kofa ba de bre no e ma me sister ka che be ma nsa wo ma me na wadi na chi no wo de me bo be bre me be ma no duam de ka de me ne bo kokoma no woni me akogu awade no wa wale no e de oba afofra koma be ma no e ma me sister asem we sie me fra me sister no wo ka don pass police station se wo ba frɛ hɔ no ma me we mo ma no sign bond wo ne ma ye ho ye mie no ho still omo sign bond ama omo chi no no wo hyɛra ye no ho se wawu na omo de light bi shock no omo de light no shock na wo da bi wo je so ba wo boni din a obo ase minim se sa brede wa sell ho no akrash ya man so mo hwe a wa sell ho ma me no no o fie sen owo be 57 na 56 o ma me no na ne ho dene no chamani osunwa wonsunwa na ne ho dene hwemani we sei na nu ya wo ba ye ya wo se yan ni obaye bi obeche me de me akobia ai mire bi me mi sister che ne tumu ntime so aba ono obeche me atum ama odin se be wo mani me pra ne se ne me se wo ma police be che me ne me ba 3 months yi adne ko ebia suro se oba be yi me bra a wo kira de wo dokron kwanta wo firi che ere so na ko dokron kwanta me bra ka asanka wo ba be yi me ba wo suro ma me no oba ma me ne be ka so ne me na aye wan ntino nka odisika no sie dia ma me papa na Kevin ma me yinum wode ma me papa na wo ye fa ne san na ba no ma ne me no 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 abegina ma ba be yi me aka se o ne ba na ne ma me anya asem ntino o ba be yi me papa no se da e ma me so me twa lai bi na me sika kakra wo me bra ho no e krasi police for so de me se me kama no nsam buru nria nyina me kama no nsam ya de na tuma ma cheza o dwuma mo aso mo to nya dwuma bi me kama no nsam nyina ma me buru nria nyina wo se me pa me moro nade e ma me akora na da wo no mu me bedru fi akora no ko toilet sa ti se pa mo mi ade ne yenyem wa ade mo nyam wa me ne enti amesan ba ha ne se wo ba ye no wo se ya me ye beifo enam se wo no want me ntena okontokwa want me antena ho no ntime meti wo no mente sa wo se ya me ye beifo wonder wo me wo se me ye beifo ntim pese bible no kwafo hwehwem hwe se me ye beifo a wonka se me nya beifo so na nipa wo ye beifo no wonka eno anti na bai ande ha de bible no kwafo ma agi se difo pa ba djuada ai djuada wo ba na ye frɛ pa na wo behwehwem e ma ye eno ani
na say mommy maame otebo so teacher that so ka ho ato e de baby makura no ba wo ye na wo ba ho no no ene se wo se wo ba ye wo de maame mfra papa bi na ne nkasa papa bayi maame mfra papa kromo ayi o ka vi musumu me idum ne maye na o nya kwan frɛ papa kro no kromo ahene na wanka maame ne history nkyerɛ maame no so sitisi kromo kra se oba be mia me na akum ya bia no be bia suro no ni me na me ma me suro sa oba ba ho no ba ba ya mibi wa wo maame no wi asini wa wo maame no be ba physical be ye obibi me say da ode be ko possession mo je 3 million man wo sere ye obi ode to mp3 se bejina mani wo sade gu me so what is sikano ai ato mp3 ka siata se na ne wa twen nwom de agum na obejina ho no na asa o santi oduru ho no bia se wa anya de se wa che ne ba bia se wa anya de se wa che ne ba wani monya ni an monya no mon frɛ na ne emusa no bia na ediamomi ka ne so boa wa wo maame tumi ye ehye wo so kase se wo se me ye bayifo nti ba yie no mummisa no na wonka number 1 hello an maame la auntie la ba ma he yamo na te sai na mo yanso ya wo ye pa me pa cha wo me ye duma Sompa TV so na woni mabayo a ye frɛ ne mommy ai mommy me ba no what the wa bra me se wonya ne kura wo beku no na wo so ye bayifo enti ka ye nhwehwɛ mu ma no esan se wo suro san hwa ba ba ye woni ne ma bibi ma me na ada na ayesa ada me mom na me pa cha wo Opple na me bayifo ana hwe on na ye bayifo wo se wo si wono na ye bayifo okojina we nya se ka ono akura no na ye bayifo wo se wo so ye bayifo nti wo suro se bia se de wo tie ne so pentokwasem wan hwa abeba be bro one ne makura ku wo mo eti ye mfrɛ wo nanka yi entu ayi wada woroma ai me da si bebre me pa cha wo samu tie ni mi tie o pa ba pa akura no me kuna me wale no ai owuye ana me ko aguna wi amoase ana me ko hunu ne papa wo ho hello ye tie o ba la ba ye tie ana me ko hunu ne papa wa aguna wi amoase nti me fa ne papa na me ne wo sa akura no yo ana ne papa ne ono no sade o si ya o pepete ano na eja wo mo poison wo ho kun no na me sha me chi na me de akura ne ba secretary aseche duma se tradaso mpacho mu tie ne oba la ba ye tie mpacho mu tie ne mi tie pa wa maame nti me de ne betu ho no na akura na oto ho na ye fra ne mommy no ko school na school na wo ko no ni ma de na ya me dase me ba we no da chi obetimi aye ana obeye teacher ni bia na obeye bibi anya ban sika ma me so anya bieti facho mu tie ne hello maami e wo ka ba ko bia ye ntime nyeje ho ma wo de kasa ye tie wo kasa ba kwa si ye tie yes am okay mate yes anu na sa fra we no okofa boy tu ho na o ba se 9 years no okofa boy tu ho boy no so anya 11 years ye tie nti boy no onya juma onya hwe oto dra wo nsuom me ka chen se me pan so won ko school no mom na so ba da chi no be dey obetimi aboa bi wan kazi wan peneme no okofa boy no nti so me baba ko ne nam na ye ko bebi a ye ko kodu ni fie wana no se me ye bayifo na me pesa me hwe na wale na me kwa me ko no ho se oh mommy me sraw me nya ni paboni ni sha me na me tawa wo kwa na me tawa wa asam wo me mba ne mu nti asam a wo kan me ye bayifo ampa afi de mommy ma se kan so a wo se sa me no
sama manchi mo ho a ode be wo me yefunu mu nda me se na ode be wo me yefunu mu se sen nti o ka sen ketua no so ode be wo me yefunu mu na me toje ye na be wo me sen nti me sen wa mo de me kwatu se ko hospital papa na me ne ekotna ekire no ode me ko hospital no na mo to me nkate nyina de be tua sa aka no nti o ho no na nkrofo na mo ho se ekunu ne kunu ne busafo ni gina wo mo tu bro me wo kuro no so na me de me tu fu kuro no so na me kombe afi de mo mi sole a na o ka kire nkrofo se da ne si ho no o de prayer ba prame na me de beyifuo enti no so ne kunu ni wu ya wo se nka me na me wu ya nko wo pe na me se osan so afran wo phone so bi sam say me kiase na den sanka me wuya say ya da ya ne say ama me baka kire no kura ka kire ne say dia oya no enye no be ya onjai na emboa no nti me ya ma jun say sa dia ta me kokura mpo a me bi sam be nanka ma ya den nanka me ne no aka ahwacham ma me la me ya me ba be bi sana no so holy me na onu me bo achade wo kwai no so nti tirada so fo nyina ya wa nim se de oye ye ni ma me la me ko papa no ho me kwatena papa no ho ni man sensi ho biem edura na pa na ma pa me ho na me ko dokro nkwanta akọ hunu me baba ko bi wa ho me ba kwai so a ene ma me di tu me fokura se me njai na nipa no de obeye bia ya me ba o na mo mi ya ta be tu de ba tu achi no ho na wasane me agbom biom nti wochichi me nim hu nyina ma ha me na me se no o se be diampe bia o so obeti me nim abo achade ama ya friend say me hu akire me ampanso me manyini ono afi na wetu su se afi na okọ 25 nti nya dia mbeti me ni na akọ na me so me de no call ho na mo baba friend no ade no call ho no nti tia wati we ono na ye adwuma de hye be ma na se akura no okuta no oya 5 no obaya no ho a ebaba fa be ma wo ho no wo anyinsa ne ya no sa de bread be ma no nti akura no wulie ya no sa de be ma no ye den na wade be ma no ho ade na wale nti me no me nya ne boni biala me nya ne boni biala ono a wo me boa ma me sa wo me boa wo Ujani jam hono makase master mpamo me no be ma na hwe me am de asua adwuma wie me di wachi na tuna wo di wachi no kwanye mo ho nkran no wunya wutumi di wani ade no che be ma de ma no wati ma che be ma ma no wanya bo mo le wo di wachi ya me ma tuna fa kwa wo no eno so wo mpe wo mpe wo se de wo ya wo ho bisa na se wo na de me tu adwuma mu bisa no se wo na de me tu adwuma mu ma me la alibe me pa ejuada ubetimi aba me de sa kra we ya sa boncham we ya oyi ya me fa de me mba ho de opedia opia o son kwa bosum so o so ontimi ho na so ta bosum so me nka so me ntimi wale o nya be ma na ka so won pa mi o me se ba yie na be yifri me so ba yie na me se bra be yifri me so ba yie no ba yie na me se bra be yifri me so me brava no grana me pefi se wona suwa bro sare hwe me mbanu nyina manu fani ni anum namba ma wona suwa bro bata ti mi jani ma ne ba wo honom kasa me metena ho ama ya hwe e ma boy no me ti ma dere boy no na hwe o boy no na hwe me ma me sua adwuma e bo me ho na kwa adwuma be na boy na no aduane na jokuna be ma na no aduane ya si mi ho na me pa no bisa no ma ka se ja be ma no aha ma ka se ja be ma no so me nkwa school no ma ma de ka mu wuti me ntua me ho ka me tante kura me de kwa school kura me de hwia ja na mo de sika atwe ama nso wo kuro no so me when ya sama so de kwakwa to woni azamba ha ko ya woni kwakwa ayi police station ata na bi so be ye e ba say 8 years ma me no twe me na ma ko kan kwa so de me wura mu o wie o sma mo mi wura mata do se miye wani o twa ba mo no ma chi pai wo kwa no so mata do sunsan mu kwa kasa azaba ya me na nya asem no wona na abo me kwa na maka
Satam na mi so na mi ni maame no. Wo maame na atwa ba de hyewa. Wo te kokase obi na ahyew. Kokase, se wo ye bi wo dompase. Okoto do ko ja ne phone ewo. Na djuma mo hanu ya san san hanu ya fita mo ja phone no hanu. Wo kwa chima. Madam, wo kwa chima. Wo manfa ne papa the second ne number man. Manfa me baba akonso ya plan for stay. Ba akonso so ya plan ni ma. Wo mo de omo was outside ho. Ma mo fa number ni ma o. Na wo frɛ wo mo na bisa asam na se. Mame, asam no. Yesi oni we ka woni ewunie. Ni ehunu ba bia no kore no wo se wo made a. Edwa da be san transam no so. Ni afrɛ pa ba. Ye be frɛ Ellen kradi onu so wo chirada so bi asemu yi. Wo be ni mu. Areke se no hwan. Na Ellen abeyada. Areke no hwan. Akosu Ellen. Pato, wa mo se Areke no hwan. Enye yakosu Alec. Ye frɛ Ellen. Na Ellen wuni. Minimu no. Bia wo be ni mu maame. Ellen so de. O se Ellen. Ellen so de wo ka no kore pa. Na Ellen no onu owo hobi. Oni wa me se mo fra me mba no. Mo fra me mba no Alec no wa ayi oya bodanfo bi o. Oya bodanfo bi no ni na akoya wa no. Na oni ho. Obeka. Maame, wo se wo ma entu de fancy wa ye de be pa dancefo. Na ya tena asem ne so dwoa. Na ba ye na wo de ato me so no. Ya hwehwem. Ya hwehwem. Na wo ba tan de enwane nya wo masa. Na ma ya wo jani jam ho. Ma ya mo. Ayi papa na me ne so wana ato dai no. Na ye dai na wo ma ya chi ni tu. Bisa na se le ba no kwanyum ye wotri. Mama di mani wo kro no so ma me nkata tam no. Ya di mani. Ma me nkata tam no kro se me jale ja wo mo. Onu kwa se wanyini. Kromo ahene. Mama fra. Kromo penfo bi na no mo kasa. Mama la be. Me na ba ko na wa ha. Wa se obetuma se africha that's one mo no anya antena honom. Wa se wa anya antena won to betuma se africha that's one no. Enwum no wa he a. Measurement me ndi wachi enwo me mampete. Me ndi wachi enwo me mampete. Wa se obetuma se honom. Nene so am. Eh, daga te ye. Isi ye. Daga te ye. Kechi. Daga te fobe kume. Daga te fobe kume. Uro kume. Daga te fobe kume. Daga te fobe kume. Daga te kechi. Ana yane. Daga te fono yefa. Pese daga te fono. Pese daga te fono. Eh, daga te ye. Isi ye. Daga te ye. Kechi. Daga te fobe kume. Daga te fobe kume. Uro kume. Daga te fobe kume. Daga te fobe kume. Daga te kechi. Ana yane. Mama la reba. Mommy wonu mu wi wa ho. No kure we na no ne se a. Onu mu wi. Mommy me se onu mu wi. Unu bida. Tenase. Mama la libe. Ewurade. Mama la reba. Mama la rebe. Na yade na uchi ni tumu. Wase uchi ni tumu ane ne baki tuwei. Na dance for ni memba na omugu ho no. Ane papa na me ne wo ho no. Papa na to ni fie no. Papa na ma ye oba ye nko ye hu. Na ya papa ni si no na papa na to ni fie no. Na me ya da na me hu papa na ma die si wo no. Papa no kwa ye nko ye wo ni na kwa ma ti ma mi echi amani akoto wo ni e. Frecha da so fu ho no ye. Nte se me ya. What ntro? Ntwanto so. Na me se ma afa na mba da kurukura me se ye ko ho no mo ka o se me ma chichiri me kunu se ma ni nya sika. Ye ko police station ho no mo ka se me we no. Me ka cha ne se ma asem we na wo ka ya eya me ya. Ase
kase enya no kura mese bo ena nso pesa wale ni guru ti wo ka tese na me ka me boa wasi na me kasa me boa kase bi kunta bi mbo mitim na me wi foto ke eno no oto na ni nyina wo o tu ton 8 of oto ni nyina wo ko bisa me ko te ha dasa ma me sa te ma na kire no mami yi ma mo peda me ba mami lare ba so ubay wo so obotire me botire wankura ada na so oton 8 me wankura na mami na kasa no mami na kasa wo fra tare so me kasa wanya papa ba mi na mi ekuta na wo mi ti no mi wi wo mi wi a no mi wi ni no so le dis kind of wo me no bisa mi ba ni no wa sa side ko nya je wo hanu ma mi nya je bi e ti fra ma ko ni ma number ma nya je wo hanu ma wo so na ti wo me mami lare be say the empesa me kan say ye nyina gira fidi kase esu de mo mi ne ma ehye wo nsa sade e chi na kola bibia ye ne wa ebebusa wo me nti ho ne nti ho ko mami yes wo ko ne nti ho nda na ma ti ho kina yo na ya mu na sama aya mu ka sampa na mu nje bu obone ni wa ba na ho nje wo ya na ye yo de ya me ni nti ye se no kina ye fra wo se wo ma na so wo ma mi nya ne dai na to ma dan so wo me adan so fo no bi sa ma dan so fo no na mi mi ni wa chi gongo so bola wa bra me wanza de juma me o ti ka se jai na bra mo mi sika wa na me wana papa na wo ho ntina me ko se tinchira jenchiri de me papa na wo ho ntina me aya tinchira jenchiri de me payment mi nchini wa mo de ekuta wa wudi chini za no me me na tila pre bia na bre nti ma mi na fa ko nya madwuma wo se dia benti wo se de omunu mo mu wi a amfa ma asha me ko asha me ma wumba munai sa me no wi a wi ni be ne betimi awo me se mo nfra me ba no wi ni ba ne betimi awo o ti mi fa ni sha me cha esu na masua ku ni so na mpaya na me dwagu ba me wo so sai he o ma me ye bibi na ma me de ya ma me o ma me ye bibi nka ma me de ya ma me nka nya sa ko be hu mu asu wo efidie no so no nti mo ba ti ma wo ko be hu o papa o de atoso ma me lare bai o me lare ba fo ni picture nto ema bia nhwe na picture no de bi bai ma me lare ba o de atoso mo ni di mo yemfa ni si mommy enko asema o ma me so kan yi o wo se wo num wi wo ton wi tofe na no kure mo fresh ada so no ma na mo bisa na ukun no bra no oye sese oye de adwuma me pa cho wodo awia bre yi so de nsu anto ama akua adwuma no ya nya dan ya nya bi aja me so bi bobo ni ti ba ko a na maye me di bia mankora de akosku aja me se be bia anye ntimata na fa akono ma ya dan ma hwe me mma boy no na share wo boy no na share me enu ntina mitimi nya ndesa waka bibi kura gu me so aba me ya ma mi dwani ja mo ma mi dwani ja me honom master no bo otimi ba fie honom ba be ka kire me kunu fo ne so mo mpam na me kofi o se wusu ba mboni ntina ya ja wale no e ma me de ahometi ase sa me niam na be ma na mfra me kura me sa me niam kosi be ma na dem afi mi sua adwuma ma mi opam me am ko omopam me am kofi o se betu ya adwuma ne ka osie no ko adwuma mo ko ka kire madam Olivia say ompam mi mfra adwuma mu honom e ma madam no ka se na ma me aka o na me so me de mesre no metu ya ma no na ma me ne de sa na odi firi ho no me kura me je me set na 2019 na mo firi o dada mo firi o be 2017 me so me je me set na me kuta me ba abaya we say Mickey 2019 na ma 2021 o na wo no mo mi ti unya family planning wo ma me se wa wunum wo so se nan wa wunum enum no de me bra wo ho ma me ne de me chini chere so nyina sa menwo ama bia so mu na ma wo kura nya nka me ba panyiri kura ne akura we sei wo bra wo ho ai me sei ma me ne to me chere so nyina sa menwo afido me ne bia nya yi a wo so ma me so wonwo wa hunu nti me wo hanu ma na ba ye ma se ne me wo wa hunu your family planning na ho kire wo homo mi wonye family plan wa usu tu ba wawu yo adwada nsa nyame na be na we die be fi se ma me pa timi aka cha me se me nwo o ma me nwo am papa me nyemo first one ja nyame na be o family plan nti wuma tu ba wawu meye
Mamma, I want you to hold me moon tete kakra. Eh? No silver set yet what was so sad. Wow, 5. Also better house for. That be true. That be yes for Sir Omontia near my war or Moya. And I remember will be Anna, Iris war, bear ye a pepe, be crow on my 7 months now. First one day by ye 4 months of pepper, I'm doing you opinion. When I'm war on I'm the war. Eti dia ene mo mi agire ye frɛ odifo pa amane ba Mate no be hwese be ye ni bi wo ampa wo tuama otutu ama me ama me ho atɔ me no ti die ye be wie na o ma producer frɛ pa ana ya hweta pa be ba no na wa ba me se champo ma me ba cho se wo ni kromofo no bitimi kasa na ye dai mesra wo ntesa ma me be ba me so wo honom aba ye dai wa pa no osuro kura obaba me so wo honom maame ye de wa hye ne nsa no jamaka tete na go na so wo so bie no mo betima bia kasa maame jai o me so na ka bi di ama no so na me di e de ja wura o ntimi me ye wo bra wa ba ha no wo do ba ye sa afre ye me se champo brembrem nam de so maame na ye mfre di fo pa no me hwe ne hia ba ye na ye de ato so no o me ye me hwe no ne ye nka na me pe no mo na me hwe ne ye nya na obi ne ye nka na obi ehunu ba bia ba ikro ni so na abo ne be yo maame no ah so na abo ne be oh so maame me bon maame no ya wo ebai em said no was wo pe akure yasem em say bibi ntene no e bia no so ko school no onimade e na okofa ba ma wo to drawa say akura wo ye oje ya wa wo 5 won ka so wo ba akoko da bi na so maame edrum pempen so bi enipa de maame peso wo se ne be ya ka se akura enu wi na obi ya wo botire onu wi de ko ka wana ka boditi ko bi amoniti wana be ko so ko anu tuntum de obi won man na nu sa ye nyina ko anu tum aso pekasa aso etwentwen sei wasa me dendenden dodo so se ne maame na wo wow enti no wapeso wo se akodi ya se live na say wonu wi de na ko bi ko boniti hwe se wonu wi de so de be bo bitiri enu nti na wo se no enti no wo no be ye na yo so what the say with din say we bayifo enti ye ka ni tietietia so oba ha say ye odifo ba pa ba ye di be ye tu obi so ofiri semu ebaye ye so onye bayifo enti odifo pa ba na onye bayifo a obeka enti nya abotre wo maame nya no abotre ne ye de wa hye ne senso de ontimi nya wo hwe maame no wan kasa no ebi ono so na bibi ha no wonu kwa so ntrasi hu se bibi ha no obi aboa no enti ne ye ka kire akodan ni se wonya abotre woni maame no ho wona de ne ba wiase na emom no bema na ya wodi no akoto adwuma ma wa hwe no a ene wo hu etire bo a ya se bo onye sika ewo mu no bema no na wo endan no woni ntrasi se ne wonya adwure se woni ne betrasi wono so aboa no eye pa tini maame asem de wo so wonya bema no mfa enya asem kora wo mfi ne maame no no won trase no wo mutie no afa emwa emfa hwe kora no so maame bi de ma no asi maame no so wono so wo ma oma de hwe ni asem bia debi no ano yo oba enko my lady ewie de ehia o maame la lebal Mike Tyson maame abrewa otimi si dwom kontokwa esa dagatefo nyom esa ma ne ho niam nyina tete minima dia maame ji afri ne ba ho bia na nkomo foforo bi wo ho amasem because asem we no very weird ede be na be ma maame ba tan a ono wawo ba ba wiase chesensam kura wo ka na fidie nso yi ena me ba no wo hye ena me ba yi we yesei na no de sekan kura nko di kume maame no hia moa ena ne ba yi nso so o problem because wo tie ne nkasa yam ni nisu a wo teto bna wo fie a ono nso ni problem na no odin sabre nso so wawo manan family planning so se gi nyame beye no enti adwuma ye wo ye wo fie a ne de agi nyame na nkasa so behwe ya ampa eniama bi wo ho a my lady ye hwe sirisiri wo mimi hwe ni nyina ya mesiri na nso so me ye din na me de ade ne kwa adwendwen mu a bibi wo baabi mami ensem a wo ka de gu ne bai hu fi mi hu ne se atro bebre wo because ensem a ba ya yi kenkenya no kra a enki ati fie he sam reproduce anka obi kra afre kra se ya mami ensem a ba ya yi kenya no kre nanso enam se ye no kre nti obi an fre nkan bibia mfa ho maame no ewo se ye timi pekwan bi so de ne fa ye nua ba yin so ne ha onyina ne se ni maame abo ne bayi enti bayi a ya bo no je se ye twen odifo pa na oba ba hwehwem se oye bayifo a
ono nso se na no nso eden ne de ono nso I lead my fancy ana man ko kan ya yenka medase Mr. Jambo akasa na ramba malady medase pi nyame nhira papa ya ba djuma o malady enu akra ba na yani ni di nkomo na ne maame no me fa boase de ne kakra ansa ma betiasi kireda so ho malady ebuase ho no maame no so mu nua bi afre me yen okay hello amba choma he yemu madam yes unua ne mommy mpacho onu na gimechi enye nchen kra yo yentie we de onim fa asem yo awie ya me ase akoma mu di nyina mi tie kasa amuka nyina mi tie mo frɛ me ma me nyina mi tie bi na asem ni nya se akra na o station emi nyina mu bi a odi mechi asem no ba ye no ne ma me wo that kind of in fact say maintain ho ase kona ma me no ye nyina na echi wo kire de so na ye mu ba na ja me ko school a na ja isi na be teacher ni nti ma me ni tu say o uni ma de ko school akra ya ntie ma me na asem ayo ko di be ma chi me no ka say mi am ye panyi na mi am tira dia mi gi pay mo funi ba ba twa nka ni ba ba ko wo nkra ba ye fo eno no ye kan wa asem na no na o fe mi say me ma me aba e wo kire de so na oyi ye niem kan se omi uni be ma mi e de wo na o be sisa no ni nuanom owo nuanom o mu ye sojafo owo ni nua ba ko se ye DC or Talifinabdan o mu nyina ntimi asisa no enye wo na be sisa no oye na dia kanebo no nye na dia wo ni ye ka wuntie ma me ne ka won abeka tu mu utimi ni ma me ni di bom e wo si ayo last time ko ani ni bom ma de sika wo no ni na me ye ka me ko abebo mommy no metie we di nam se enye na me wa were so afie dia tete kukupo o na metie enti e ba last week o friend bra me catch o se momi jayo momi anya no tani ni ko bom na ma me no ye de e be report no ma police for nti o be report no ma police for na police for no ko fa no nti o mo ko fa no ba ho no bo mi say o mo ko fa no ba why no fair na o di stand ba e be yi ni ko ye mia me akwa nyina no akra no na so odin o wa kuma bi a ka tell say wonya ni wo ya wonya ati say wa ye betie wo bla so wa wo ma me se ka kwatrase wo ya me kura na che wo de wa bu me che wo wo ya de wo tia wo obi asa na o che yes wo no wa yo ho se wo den wo na apese wo sesa wo ma me wo ma me so tu me se ha wo betimi asesa wo ma me na wo ye be ma nti wo mfa ma wo so wo jina wo nwale ye wo tu baby wo kura wo ma ne hu fie me so na wo ni mi ada bia wo ba me so wo so ni na kwa wo se ka obuwa okasa obuwa wo na ma me fa papa bi na ma wo chada so ubra afrika ye zan fere ba bi ma sama afra ma me ba ba kumi o ye fere obi afa ji ma me na ha no Mama na dan mi si do kwa kwanta. Bia so wasaba ono. O ka bi kire no. Oji wa tema odi bi kire no. Enti mo di matama ya dai. Wo ti metra tena ma ne je so sa wo me wo sa ya msa ya dai. Bra. Ne de kakra me wo kono mu. Na da bi o bre. Wo ni mu fra mu maame na mu fra mu nua. Oh, maame ka bia de no no. Wo mu fra mu maame na mu fra mu nua na mu siesie o mu ntemwe. Me se mo fra kire da so. Bra, hey, damasi. Ni nua ni asem ni sin na mi no obi ne se ni obi o. Oti ba be yi me. Baby o mu ti ni tu mu na ni mi kura wo ho no na me gidi. Me na mi 3 million koma na o mu bi ye be. Kura 3 million na me de ma no me ka che se mo mi ni de me ka bi koma me ni su se ba ni se me support akra no. Na m ka sa akra ni de me ka ntimi de ma no de tia bi no. Nti asem ni sin de nti mu siesie asem ni de akra no nto na wo ti no je na mu tu no po. Akuma no wono ya akuma boni mommy ni wako ma ho ye mpanyimfo ko obuyo ye muni bi memi tro site otini a otini ekome ba mi muni bi ba wo beti wata mi jo basa wetimi enu se enye fie na epe
Sase o ina man. Bra. Yeah. O ma me samo mi wonu mu wie no kore. No kore de ba ko pe onu mu wi no kore. Ai. Mon frère Chada Sofo. Ma. Hey. E tu ba boya yana. Mon frère Chada Sofo ma me no wata. Wata ma me na ji. Ba fresh. E tu de nya bo. Na wo mo ni number no. Ma me frère. E be tu ja wo yana. Ah, okay. Hey, why Jimmy afa Jimmy e pe ba bi tena ate. Wase me no wi yi ma. Wo nua sa no kra ba ko no mu wi. Na sa me nua no me ne na ntena da ba ku mu da. Ma me ja no odokro nkwanta. No o kire na yi. Ghetto girl anya hwe. No no teacher ni e wonom nsa. Me mete no to. Ah. Wo so na esa wo so. Me no mo wi. Ba teacher ni e wonom nsa. O ti me ko crab e kokwaje ayi. Me se mo fra chere da so no. Fra chere da so bia. Mo fra Ellen, ana se mo fra obi. Na juada Ellen beba. Ejuada bredi fo beba. Se wo no wa fra na dance ni a me so me fra obi so honom. E na me se ejuada bra. Ye fredi fo pa ma na ba wo ma ne wa wasem ko. Me pa cho deku about center. Ye fi ene nkyere ho. E de wo se diabetes. Wa be ma wa ye mre mojabroso namu saya de gonorrhea. Fo ani kyere ho. No hwew. Si ya de be ma wo nsuo anye papa. Ni nyina be ko. Brayo mu house ate ka so na ntu. E be jai. Ayam chronic prostate enlargement. Ni nyina be free ho. Otu ase de amaye wadum kwa uman ye ne petrol filling station di anim hwe. Ye nko ho. 0243 205-969. Wose wo tono eye edan ene asase e wo faade e ben Sims Senior High School. Wose e 195 by 135. Na e plot no e mienu ubetimi asidan wo ho. E bidan kra bi wo so dada ensuo wo ho. Ubetimi di asase na aka no so high school anase hostel. Wose frɛ 0535-990-226. Kingdom Herbal Center. Ye fi ani nkyere ho. Ye ne di Kingdom Garlic capsules ani ni bites no aba. Ye nkwa gibi. E ba cho moja esrade adoro moja emu. Kwa gibi. Moja abroso nsa no na yotitriti wa kuma bo kinkinkim. Ama ho ato. Kingdom Ginseng Power Capsules. Bema obejinam. E ba we ya eno so e be boa we papa tremendous capsules. Na tu na mu nsa ya de bia. Na I dey every ho. Ama ho ato. 0597298885. Ah na losin we. Losin mu nyina akọ. Oh. Midima fu se wani amawo a. Dr. Time da so. Obetwa brato ya de so. Abo watch me no. Ohwe ha no ohwe ha. Say ye stroke. Otu ase ebekọ. Ne nyina. Obehwe. So amoya de no so a. Ne nkyere se wonsa. Obu akwa agogo he ya. Yemfi ani nkyere ho. 0500-727-215. Grow fine. Ube grow fine. Ya de bi e da wo so akoye mujamu ya de. Eye grow fine. Udidi nso wo fon. Eye grow fine. Ukomu ayi nkonka. Di grow fine ni bi. Okete so awo na. Eye grow fine. Ne de wanu antene de. Eye grow fine. Kwa di grow fine. Uchima ni basa. Di grow fine. Ya de awie na ho towo. Di grow fine. Batan wa we pese opi dwamu. Eye grow fine. Owi de nani aseye a. Eye grow fine. Ose ni aye koko. Ene ye de aye. Onom a eboa sese oni bia no. Kama. Dekita ye ba sentence anu adwuma. Ye de aba. Shia ye ka no ba bibia danso. No atobi. 0244596532. Na brampa. My lady. Me pa cho birthday na ready amama ye nyin free on afi. Entinsi. Sakina di ni birthday. Rabia too and I wish no happy birthday now with now there so onyankropon ala so omo anama de oye nyina so enye ye ebusuafo next care medical center enyasem ketua fitem Jericho second junction for ni kire ko state of the arts enyasem ketua hospital ye VIP VVIP omo ni pia General OPD Jagu Pacho Noni Tani postnatal Adi bia ye bia or your pharmacy womb your specialist woman kasa or chef fertility woman of faith for where am hospital somebody na monko na doctor nsisi kama pa enso emfa MI Calvin me Pacho bibria na wahwe and the boy fashion o woniemo agudie hema enyasem ketua is it and then the name say be 8
oh good no silver enya sem ketwa oh niema oh niema oh niema ama won ye fe bomodi anso obekoma kola obenjogena stores oh niema na brampa malady se de enkonko ze enkonko a malady me da se pi nyame hira o se de na me ka no mami akreba ni ebisebisa na nsem bebre ni akra esu awusu akra ketwa enu a obesu papa moa na eno de onfa nche di trim sa malady hwe bibia nkoka papa enye dede sa akra kura no na koma bi enye kura na mami pani 56 57 edi ade na nka woje uko 60 years sabre nka wo nanam na wo hwe wo mu malady unim mami nko wo hanke ye o obo ase ho no yese osesa bola ye gaza nya adwuma bete niema wo ye bo ase abontezo yese mema etimehwe no fadi omuhwe ni sei okokanto kwa na teze buro fite ni ye twe no teze hwe de na de no pento kwa ama na ni ba akokora na yese ya hwe na ma ye style o yanka ye obese obana nke ye hunu na ni de ayempo malady uye pani kirade so na wo ka no malady Sompa Nkomo omutie ye pa o se bebie die bie to amnim se de o mefre malady hwe ensem bi wo ahomete akra yi we nipa ne maame ne wo kan tokọ wa bonti wontimi ntena malady emma ne ma de awo no ye ka ho asem no emma ne ma setena mo no wa awom no malady etani pa o etam pa akra yi ti ne maame nka so wa ba ne wo kon tokọ a we nipa ha no ana wo be kan so a wo de ntokọ yi ba ne so malady wa ba new year u be di awie eye wo kromo na maame pani ko tisim ko timi ko sa tete mpaboa we no malady ye be ka kira kura se de wo be ka kira so be ka ne ya enti se ne maame ba ma na de na yesa o de ntokwa e be ba ne so enti maame no malady enye se bia ye be kan se be da kura ne hye ne nsa so okokrom wo no ma ne ntokwa wo ne ntokwa ye se kura ne suro se maame ne be krom wo ahwe ne ma wo ahwe omuti nyo mu de ano ye de ne hye ne nsa unkwa wo ye de nipa koduru krom ho a nipa nyina suro wo ukoka ntokwa obi ahu a no owura dem na se ma taxi no apie udi agro be hwe unti obi ahu na no odwan na unkwa won wan na 57 58 to se den no malady wo ho de aka aka sei eya nka betena si no wo de ahwe wo nananom na nka asomdua aba no wo de aye ntokwa na ade ti krom ho malady nkie wo mmara no meyi ne ho ano edie na si ye ma watu afiri krom ho so no ukurasi mu fie kamande a edie na si ye watu afiri ho akotena obo ase ebiem so akura yi bone kwa adu se onu ankasa ni nua pani eye brebia du se akura na nya bema so koware no ma me ne ko ya akoka se akrachi abebe de omoa o ma me mpo oba ma akope oba de ma no we nyina no ya asem papa so ye bata na uti se ye na bema kronso no so agimi malady on se wase na ekopo oba ma awade no so anye ye o malady ti mami ye pesi ye hunu se eye pepepe bibia da na kwam edana kwam dia won sesa na nimfie na waduro no mame na dia wo ye ne nye emfa kwam malady se nimfie no waduro na wo ye sa ne ma we no malady ye betima ka se bia na ne ma bi to chema ana nimfie no so on ti ase ensan wie na emwa no wonya ensan wie no mame pani waduro sei edi ade na woje na se o matuam na de koba wo buru sei sram ye pata ba bia mpata ena ntokwa no akwa adi ade asaba so o se utisim dakati fo asei ya wo bo nwumi dakati fo ni nie dakati fo ye na watie sim che se adaje nim malady fatum na ba bi o wono so pasa won se o mienwe edi asanko na nkwa wo sa ye ka hwea wuntie malady mane moma wo ya zo bofri no wa o ana na eba udi asabna ne di ade na wo gi ni wiase mami penny 56 57 e wo se wo tena se na wo nananum na ka wo krokro wo mu ena so de wo no ase twa ho aye ma taxi azuma ana wo hwe nkura yi se wo nananum nkura nan o se numa obeya wi malady bede wo nkura ti ma ba wo nchen wo so mu mu a wo hwe wo mu empanifo kra wo hwe wo na kra malady banka tachi ka so no kro wo me otimi hu teacher ni a wo mame no wadi adura na wo teacher ni ba be siri wa wo bu bu ma bu meme malady adura kra ka si su se uya bema no wanyina yie na so ye wadwe se one maame ni de besi ani obehwe ohwie bia memi ni abi jesi ye ko obehwe ye hwepa enti we no Kevin na beko na so obehwe na wonhwe no ebiza me maame no de waye ye aye ka ontie no memu za no be den onza ne nkomo a wodi ne kira se na ni adin obi wani nya de so a ball a oba wonti me sesa
an was also na what say near ma ehu hia obuase ene nkrofo gu no ni ye bu na ne dako ye bo no wan sori na wo ye ndey na wo ye ndey ye bo dako no wan sori na wo ye ndey ma me no ma lady otie ya na se ne ba no frɛ so otie etu on frɛ ne mo na mane se on tie dia on frɛ ne mo na mane se nsa na ye yie ensa na ye yie ensa na de no kɔ ba bi ensa so okro no enko ahoma so 0554931931 05489319 atwani yesu ade bebre asana daga ti case ba enti ni nyina mo ye mfrɛ nka ho asɛm 0554931931 0548931931 apo tachima mare ya fa shede ye hye apo niema nyina agu akware mu ya ye ba bepo machi adaje ni poso ye po muso ye po amane ye po haw bibia de ya ye so hyehyɛ ye mu de ye mpen ye po ni nyina agu ama nyame so aboa ya amane ma nyina so atotɔ na kwan so de amaye ti ade hye nyina mo wa kwantuo mu a mo hu apo afa sheda he ɔse ade akomfia me ɔtɔ so na buru nkyempem de adua kwahene ɔne na na brafi kɔtɔ ba he ma na tena nkonwa eto nsafre Ghana mare ni wiase mare nyina da sa apo he ye braso humra mepo afia no ahia wo sano humra mepo. Hello yentie ya ji usu baby abokodi aduma ni ahweyi ya my lady me pacho ye ti unka kasa o my lady me dey just say dey baby pe wa so to na America Esther to be dey me ko yeye ito to wa ko on tu akara ni dey bia na abeti kan mo tem e wa don tri yo Esther na ba ye na me la reba about how to do them as the common town government and president go for quite to say a yama after any phenomenon about the on to move for not the ban so on Shanama only the my lady yes that's it. Hello Hello, Mena Adazoa. Hey, kwaju ewo a. O wa bo be medi. Afishia pa o. Atenko metin o Mena Adazoa. Yo, yenti o. Afidesi se mere na otwede ampon yankopon atomenti. Yi nyina ya tiase na Sompa Nkomo dwumede no koso pepe. Mepocho na mo ho ye de. Ewrade adom ye ho ye. Ye do twede ampon ase akokora men so takraka no nyame adonti aye. Yo Mena Adazoa me de dia me beton so ene ababa we die. No krenie me alade ayo obe dia. Odi anyo oba o mresa. Oba dinde. Na ne ba no so akoyese owa akoma kakra. Enti sanema me de ba on dani na ti emfa ma no ono so edibechia no. Na ma mi woyi enye ma mi a esese to ye bibi a won so wo so no so. The more no are ye bibi a wo jeje no so na wo ma na ho e mo se on ko so nya dia oye na. Enti me dia kakra na kanisa ma mi no oyo pa. Ensano emwano menyi ni se apetition kwan para onu mu na se wi ni nyame ono so e o se ne pin na e tisa nyame ono anga san so o twimi e ti mesra ne ba no on me na ni na o se ma mi ye bibia on bu na ni ngo so na no betimi aboa no ama na pere ni me na e di mu be si ye ho anka mu makra mu baba kwaju ho a. Hello yes madam pacho yentie o. Mr. American said, I could have 18 years ago, you were not on it. You know, my man, when you're on life, man. Now, my grand money, brother, because I'm out of 1 hour and 7 months. Yeah, I want my own 1 month. It is myself. Oh, my, I want to become 2 years ago. When I was there, I could have done about one. When I was 2 years ago, yeah, when I like 1 on 1, when I start to Woodian, it's a full Woodian. Yeah, that's a pan, Ukrainian Wakan. Hello, Emma. Hello. Jim.
Yes, see. Hello. Hello. Pacho NTO. Good afternoon. Afternoon. Hey. Hello. Hello. Pacho NTO. Hello. NTO kasa. Pacho. So ababa wana na. Esere mo amada Roma. Edu ebredia. Amefo no. Nti yebesere. Ano wanya abutre. Mo fa kisa. The boss waiting here. Ha. Hello. Hello. Pacho omidofu NTO why? Hello. NTO. Hi. Yeah, Ena. Hello, Tifa. Radio Adum ye ho. Hey, mama no. Also mo kasa che mama no. So you blana already dance no. Ne kasa no baby ne eye. Baby so achia no. So mo mama no, odi nsomoni bi okuru no aye no wo afekura ma wo be ma. Nti also mo kana kware chere mo mama. Yeso wo fa okwate eyi kana kware o mama mandi no. O kana kware chere mo mama wa ye boni. O so kana kware chere mo mo ti be wo ye ni. Na mo fa na so na ba so I say di wo mama ti mo ya de ni no di fi ana. Oman ka tantan dia kola me kanu mama ni ke ya ya. No one. Yo, that's it. Hello. Hello, good afternoon. Afternoon. Pacho Na me take you. But mama ni so mla. Mama so for pan checking so no so be ya. Mami de sa na ka ye pe no ni so se wo me. Eti wo amakura paadi obeba behwem. Ba bi obi a ye betom enkra na ma na. Na me sha ma pa mo. Results no. Yo. Hello. Hi, Sompa. Hello. Hello. Yeah. Hello. Oheneni. Yeah, Joe. Oheneni. Eya mamu ntie mu ho. Yete wo nka kasa. Yo, Oheneni. Hello, Oheneni. Yete wo nka why, madam? Me pacho. Oheneni na mene ne kasa yi. Oheneni. Yete wo nka kasa why? Me pacho. Me chawa wiye. Me pacho me chawa wiye. Yo. Uya me dofo papa bi me krom ni no mjoda. Yo. Na me chamba ya na sem ni bia ba ya na me papa bi na etu no. Oheneni. Na mi show papa na mi show wati. Me da se. Na mi show ne shira ni titi wa na nsa brompa mu nyinara. Me pe wasa na me bompa ye ma o. Me se je obe ya be fi officer o be ba be yo program abasa me ho na me yo. Me fi a chimo da aprade. Me bompa ye ma o papa. Me fi ku statement just me nyina ko precise. Na mi show wa kwa ni tuta wati no wati. Me da se. Na mi be se wa ne ma so na me shira wati ko nyinara. So papa ne ntia kwa ne ntuno. Yala for ben fwe mi aye enso na mo so nyame aye nyame nye okese na won pege wa na sama nten na wati me ya tawachi me dige wi chede ku ko mu tai ni wana me se nyame nka mo na mo ma wati yo ya tawachi me ta ya baba azu che na egu bi ko mu no hu anu oya wu ai say ye ba lorry share o ye tema girl wa lorry share be ko school. Hello Mama, good afternoon, Pacho etie o. No,
Motion to the mammy. Namotias. Not a formula. One city as a member of the business. Because a Joada because we now have them. Now could do this one saying for publicly be of I don't know this way how. I mean, okay, you confront of half of no John, Madam. Yes, hello. Hello. Afternoon, Papa and Pagentio. But I was told my mama to go to the Bishop. I buy one after Libra, Plano, Vidia, and Money, and Pura in the same, I know our house. So it's in Casimia. Or say, and you're going to go back to my That's why you're frequent me and training. So a problem over the other by one of the details of one of the foot. You have a cracker. Man is fun of personal. One I so many things in there, and so it's also for a papa. It's me every day. Let me you're going to be action. You share the beer and family. Yeah, that's your friend. See, I sorry, so change me. I know I say, what better so Sompa Nkomo. A bonus. Hello, indeed, Dr. Gofa. Share at you. Gofa, you may grow. I didn't have to cook. And your great friend is Zytozyloidis. And the affair figure, the aim of the gross from queer friend Gofa with the grown. I am a gross from Qua, be a Benum Biawa, that's for the Fabrio. And that's any baby. Mission and issue Breno. Only Gofa Magadono, and then it should be in a cop. Obisha noon and night. Bosome, Bosumi, you know, Wabano hospital, and now a rear any Joshua Dumawi. Only Gofa Magadono, and then Sappan tuning in a